Yesaia ti aduosia Sion animuonyam. Sɔre, hyerɛn, na wo hann aba, na Awurade animuonyam apue wo so. Hwɛ, esum akata asase so, na esum kabii akata aman no so. Nanso Awurade apue wo so, na n'animuonyam ada adi wɔ wo so. Amanaman bɛba wo hann no mu, na ahemfo bɛba wo adekyeɛ hann no mu. Ma w'ani so na hwɛ wo ho hyia. Wɔn nyinaa aboɔ wɔn ho ano reba wo nkyɛn. Wo mmammarima fifiri akyirikyiri, na wɔkura wo mmammaa wɔ abasa so. Afei wobɛhwɛ na w'anim ate, w'akoma bɛbɔ na anigyeɛ ahyɛ wo ma. Ahonya a ɛwɔ ɛpo so, wɔde bɛbrɛ wo, na amanaman no ahodeɛ nso bɛba wo nkyɛn. Yoma akuokuo bɛyɛ w'asase so ma, yomaforɔ a wɔfiri Midian ne Efa, na wɔn a wɔfiri Seba nyinaa bɛba. Wɔsoso sikakɔkɔɔ ne nnuhwam, na wɔpae mu ka Awurade ayɛyie. Wɔbɛboaboa Kedar nnwankuo nyinaa ano abrɛ wo. Nebaiot nnwennini bɛsom wo. Wɔbɛgye wɔn sɛ afɔrebɔdeɛ wɔ afɔrebukyia so, na mɛhyɛ m'asɔredan kronkron no animuonyam. Hwannom ne yeinom a wɔtu sɛ omununkum, te sɛ mmorɔnom a wɔrekɔ wɔn pirebuo mu yi? Ampa ara nsupɔ no ani da me so. Tarsis ahyɛn na wɔdi animu. Wɔde wo mmammarima fifiri akyirikyiri ba. Wɔsoso wɔn dwetɛ ne wɔn sika kɔkɔɔ, de bɛhyɛ Awurade wo Onyankopɔn animuonyam, Israel Kronkronni no, ɛfiri sɛ wahyɛ wo animuonyam. Ananafoɔ bɛto w'afasuo no bio, na wɔn ahemfo bɛsom wo. Ɛwom sɛ mede abufuo asɛe wo deɛ, nanso menam adom so bɛhu wo mmɔbɔ. W'apono ano bɛdeda hɔ ɛberɛ biara, wɔrentutu mu awia anaa anadwo, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkurɔfoɔ de amanaman no ahonya bɛbrɛ wo, a wɔn ahemfo di nkonimdie santen no anim, na ɔman anaa ahenni a wɔresom no bɛyera, wɔbɛsɛe no pasaa. Lebanon animuonyam bɛba wo nkyɛn, pepeaa, sɛsɛ ne kwabɔhorɔ bɛbom abɛsiesie me kronkronbea hɔ, na mɛhyɛ beaeɛ a me nan sisi no animuonyam. Wo nhyɛsofoɔ mmammarima bɛba abɛkoto, wɔn a wɔbu wo animtia nyinaa bɛkoto wo nan ase, na wɔbɛfrɛ wo Awurade Kuropɔn, Israel Kronkronni Sion. Ɛwom sɛ wɔapa w'akyi atane wo, a obiara ntu kwan mfa wo mu, nanso mɛyɛ wo ahohoahoadeɛ a ɛte hɔ daa, ne awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa anigyedeɛ. Wobɛnom amanaman nufosuo no, na woanom adehyeɛ nufoɔ. Afei wobɛhunu sɛ me Awurade, me ne w'agyenkwa, wo gyefoɔ, Yakob Tumfoɔ no. Mede sikakɔkɔɔ bɛsi kɔbere anan mu abrɛ wo, na dwetɛ asi dadeɛ anan mu. Mede kɔbere bɛsi dua anan mu abrɛ wo, na dadeɛ asi aboɔ anan mu. Mede asomdwoeɛ bɛyɛ wo so amrado, na tenenee ayɛ wo sodifoɔ. Wɔrente awurukasɛm wɔ w'asase so bio, anaa mmubuiɛ ne ɔsɛeɛ wɔ w'ahyeɛ so, na mmom wɔbɛfrɛ w'afasuo sɛ nkwagyeɛ, ne w'apono sɛ ayɛyie. Owia renyɛ wo hann adekyeɛ mu bio, na wɔsrane hann renhyerɛn wo so, ɛfiri sɛ Awurade bɛyɛ wo daapem hann, na wo Onyankopɔn bɛyɛ w'animuonyam. W'awia rentɔ bio, wo srane rennum bio. Awurade bɛyɛ wo daapem hann, na w'awerɛhoɔ nna to bɛtwa. Na afei wo nkurɔfoɔ nyinaa bɛyɛ teneneefoɔ, na wɔbɛfa asase no adi so afebɔɔ. Wɔyɛ adeɛ a madua na afefɛ, me nsa ano adwuma a ɛbɛda m'animuonyam adi. Wo mu akumaa koraa bɛdɔre ayɛ apem, na nketewa ayɛ ɔman kɛseɛ. Mene Awurade, na ne berɛ mu mɛyɛ yei ntɛm so.